Obaa hi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboaboa ho etio ne to na sakra Adansiman ye mamu nyina kwaba edemba Alandu Media so na enam se ye yesum asanteman yesum wotukuruwe ene krawe ne bramu maso ntino na se yesum nananom nyina na otwede mponyankopon ya domo a Mother's Day ena ye womu no na se Mother's Day nso ye bedidi a na yesi ye nananom emma enyina enna na emma nyina nna so a na se ye tena se na yesua ho ade ye gye ye ni no na yesua ho ade ye kase obi eye baatan a anase obi ye yire a na empanyofo e pa kyerese enne no ne ye ba bebo ho nkoma asua ho ade se de mekura metwire aduane me pepe omode so beye wo de sa enne ye ne adanse Hemaa nana amwanima dede otoso eminu ene no e ba besua de ye chechefo panyin sanse panyin se ye pe bibia tia ye nkubusa abrewa so de otwede mponyankopon e de nana no madum yen eno ntinde kan ye ho na ensua de mom bidin de ba kopɛ maame Fauzia ye ma na Hemaa atena se na fe mfa nkomo twetwe na entonso na Hemaa Mami, much of what's nasty. Yeah, me dear. Happy Mother's Day, so. Thank you very much. Na Hemaa, we do adama. And nay, a man in ada. I say, bad time. My mom, but you cast bad time. Why in a bad time? Yo, tear for me, that was say in a day. Mami Fauzia, 29. Abba, me bidding come. Amani ni amamrem ayaka se batan ye sabi onyankopon obo ade no obo babo be ma oba bia ye batan na ye ne ahemafo ne de ye abatan akese pa na say na Hemaa bebi se bi mu a oba bia nyankopon adom ne yefuna wawo e bia ye batan na se batan ne de wawo ne mu wasatena se ateten kwada na mankwada na nya baabi asi yo batan ne oba wawo na sabi watena se ateten kwala no tete ne ma no ma emfaso abaso oba bia ye batan tie ye ka se batan kese dia na kire se oba wawo watena se ateten ne ma wo abadaye manya manyina na wabadaye ai sanity na Hemaa me yenhwe kane no na nke enim sey na nanom bibia na mo bre ne bra mo de hia emma wadefo ene ntete ahodo na mo de mo ma wade tete no ma wade gina ma wade ne ya konno sesei ede na ama sanhyiamu no afiri ho no mokore yo de ama nhyiamu no ene abukwa kwasi broni ba ye sabi emai obi ye na adwuma enka tete no obi ye adwuma de enso duru ba bia ne abodawuro sanananom ema tan ema oba bia amra sabi ne ahia fitiem ye ne mai ya besia ema ahemafo yi ye ne ye mama ye ahia ne ye mwakasa ye tuyefo afa aware se oba de aware ne kwa awa na ne kwawa ye kire ye mo said bi oba aduane noa ene suku ya abai kwada bi bakra wontena fie oba ya no asanfa book no okọ ni nyina ya matan ya said ye se ye den kwala na tena se obi aware nso se de bia emu didi wo restaurant eno no anyantete a ye ne akanfo ye de atete ye ana Ghana ha ye de atete ye ye de sabi oba bia soja na wanu aduane de amane kunu na wadi ene nso fried rice ene ye to ma mema yidie enti wokọ na okohia oba bia sabi yatete no ene ameka nyina oba bia wo wane maame okọ school ba o school adesua oba kire no na wa kire ne fie nso de wanu aduane e wam kola ne bi no aduane no e bi nso no aduane no
enti we wo de kwa wade a be de na waware atumi agina mo ni nyina ka ho na ama ware guye aba Ghana ha bebre no ohun oba na ne ho ofa ope no ode ne bekọ no sabi ya ne ya wo ye no ye kire se ne esi dware oba wudu stage bia se ne obesiesie wo ho afa nyina ya maame ne ya nananom kye ye tena ase na akwala no kra wa ma kwan na wa kire no tisa na asem no na tienti ama ware gyaye aduane no a wonim no wa edem a wonim pra ni kunu ne ma nam washing machine ikra wodi si ne ma edu ba bia o sa opesa mu kakra uyi free mu a na ma fo mfiensa anya de ya ye nsa tente akosi broni ne yesua no ne ya hyehye yensa ti wo ba ya ne ya mokra enwanwa se ye de ne yedware ni nyina ya sema ehia oh na imam yenhwe aso okay ne se edware yes yeduru bebe ma no yeduru bebe wo se esi dware ana ai oba wo se ne esi kire wo ubedware sabi ubedware ya ubedware na imo de fa yefam edware no edware ye bia da se edware ben ya oh and there sabi nya ne ma nyina na ye kana bonten oba de uduru stage bia o ma me kire wo unyini ni nyina no o kire wo se ne a ubedware na se wada ma se nya daje mma na nanu me se ma no nya daje nkonkosia de na ya ba ya me kura me book yi ne me penny na se ne ye besua ne prako ye kap oso oba wo sode ne hu asiesie na ye dwade mu dwade be dwade ye dwade de bia ya na se dwade fufuru bia wo ko wanim no wo se wo dwade so a obi sha akwala sorry ya na wo hwe nsu agu no ho se be moto mu nhyeda enware ho papa akwala de obi aye bi pe na wo nyini no na afifre ba wo ho sani a wo bedware anka tetene kra de ya maame no ne de akenka atwade ye de abo moto am sabi waso achi honam baabi wo wa sabi wo de befefa wo de befefa wachi ni wanim bebre wo dware ye masapo entime o widiem ya kire yayi so ho ne me kire ai ana so na amafo yi o hwe nsuwa na de agu ne ho akola wo swade asa na obedwa wo nyini dia wo sa wo kire no masapo ntime wo ye dware wa haye ni nyina na ya kire yayi na ensa tintin ya abai eno no se wudware ntima wunware hu yiwo brofo na de ensa ma ba ne bebre adware akra wudware yese ba bi kra ye hohoro wow hura ni mu he ya sabi na won sai sabi wa sha won sai emma won sai ya tintin wo be de na sabi oba wo de sese ho na hima se no nsa kane ne ese maame mo na obi atimi tia obi ba enso se die ente saa obi anso so de obi abu atimi kwakwa kopeni sika kane ne batan yo ne se batan yo no enso se yewo bebre en kane no batan ye sabi wo maame ko adwuma kra obeba no efie no yetena na busua fie to obeba no nya ne nua bi asabi wo fie no wakwa adwuma ba wo fie no ono obehwe ono ne ba no ye bone a obetia no onka hye ena wo don sakaka obi ba asema ba na de abakra teacher ni mu akwada teacher ni bu akwala ye de ne kokot we mu nyina ye ntia akwala enka tete no ye nyini bi ade enso ye hu se wo hia obi a ye ne yeti kronketwa mu no be hu obi no ofrafuo mu ba waje no na ade na akosi odi ne ne ma akosi fie ama na brewa onse akwada nyame hira na ye adwuma ena obi akwala akora ne tena aka mu ono otine seat so a wono wato atu aka open mu so obeti obenya ba bi ati no unya ba bi ntiro enfa ne ho enso enka ntete ne ntse so wo sapani ba ne de oba sorry no ama na tena se afa so kra unsa wo teacher ba na wo dwane ade a wo ye bia wo dwane ena da me ne unsa ni teacher ba no afa kra no o hia no tinia ma bebre asesa wo mai mu aya sasa yes anko fa ye china china nka ye first ye chini de wo maami nua wo ye bone na wo maami nua no ho betwa to bi kra hu o twa ma o betwa to sade a wo ye enye nti wo be hu sade a me ye enye na me maami nua yi wa bo me ena odun saka kan obi ba wo tu fie kra wo no be ba ho ena wa be ko sade na wa bo ne ba
enti sakola no o say ya no an say wo hwe ne say ya no o say yes sa na asam ne tie na say ya wode jaye no adoso dodo na kane no ye chese se yesu nu aduane ene ade na say na Hemaa wo hwa say batete ya say bibia akoda ne suku no mata no so nyina ade akoda ne dwomko ni sikape no ene na amma say emma ne kwa wade a na mema ne kwa wade ya nche na wade na gunana yo fa free mema no trimodne Ghana for mema trimodne sa ya munye ni papa o ya Obaa na osisu na se bia ware no obekọ wanfo wadwene a bema anka antete woni wo yerete a woni wo yerete ene memen empna twe wo yi utrim na wo ka wo yi utrim kura wo wa no no adwene bone ama na odi Obaa foforo achi onya sika wo de komo Obaa foforo sabi ene adwuma Ghana nso ene Obaa ensa bonkum boa nifa enifa boa bonkum eyemienu ne yebre na wo behu se bema no sabi wakofo Obaa foforo a no titi sika ma no na wo bre ne de bema ware jaye no apa won mema ne ka ho bebre Ghana ha mema ne ka ho ne aware jaye kwase abu wo sabi mema ne bi afam won eno so ka ho na dia aware jaye na aware jaye no franso ye ntete ye ma ne yie afa aduane sem ho bema iba ye Obaa wapon adwuma kra sabi wadi kan no abenu awukura aduane Obaa ye mu nyina modidi oni pakro okwa restaurant nti opie no kosia wo baa bi a ya tete no ne maame atete no a kire na aduane no a obeja wako untimi sinini ema untimi ma na aduane ni untimi nkrokro no aware ya krokro bema krokro ba na Obaa so krokro bema ya nananom saa ne amode nkakra ye ya ema aware no etimi ye nene de na amafo no Obaa ku nyimi ama ba ko no enso ono de onyusi Obaa no Obaa nso na Obaa obenya bema papa no no nso ode bema na ye boboy na bema na esumo Obaa no sabi okotena compound house wa yesi wagimi sabi na abotre no wo no oti aware ase ene ma na yesa adwuma no na Hemaa emma ni bi wo ho munya abotre tena se me yetete wo mu fi emma ni bi nya abotre we ya kan virgin wo na mafo no eyemo side anya mu nyina na sabi yemo side ebitie ya maame ne papa sempa aya enyini no ba makra wo hunu bida imi wo bi sa omo fa me mada na sa na Hemaa no mo de waye wo do mo aye wanan fofo ntina de bia mo besuso mo ho nsem ho kire wana na ama na basa aye no kre akwala de woni aba ya tre a odi kan bu ni sa o bu ni sa no sa wo frɛ no na wo kire ne nyemba mu ukoba de waduro no be ma fawa ubenyi nsan o sa wani kɔ no ho nya se bia wo teatea no uka no bɔ wo ho oya de a wo bɛka obetea no so tea no wia no aka wa de na de abɔ wo won be ma de waduro no so ukɔ osuku wia mema de sabi ubenya de wo pɛ ebia so da fom ka yetie ampa so obenya botre na watwen ono ne maame no de obeka no otie ebi nso wo a wo ka sabi ontie wo ka wontie nanso nke enya botre ne yetie a nke beboa yen ewo ya warem ne ya setenem na sese no ese ka me ese se maya na mranche omusisu a omo no mo maame no papa mo ni nkomo bia omo nkomodifo yo mo namfofo omo na ye mo so mo no mo asisu nti na omo no de na ima wada ma mo sode no no Whan na ye mo namfofo ye namfofo ye na damfo ye wo bi anso ne etie ye maame asem on eduru ba bia me nana no achi watena ho na oto anansesem ne samre ne to anansesem na brewa na wo kirewa no wo kirew fi asem no wo san to anansesem e de kirew o ma wo futuo na wo wi a o de anansesem bi be fa ho a atete no na wo ho na ye da fom twe ne yes nti eduru nwumra o wadamfo okura na sabrewa wo fi a no opese oba wo ho na obetie asem obetie anansesem a
ye nananom beto a kire ye na ne nyina so ye futu ne nyina so ye futu a ye de maye saa na neti ndan se die ya se ya tutu ya ye na jeje mo ntina ama no so akwaja ye no kwaja ye na se eya na me ji se eya na nananom ana se mpanyefo pii ye do mo ensem beto anim na ebi wo hono ma de he ne de beto anim a se ka kantete ne pa ka asem wenya de sem kebisi yo some de bebre ebia ye nananom te ase yi e beto me nana odi Hemaa na akwala bu ni sa ye boda wuro kwala bi obebu ni sa krom abia ye mebo amane ti akwala no onya bu ni sa ne ababo amane oni agro ne bra ye hunu bi de ne yete enso ye ne kra ye hunu bra agro no uchima ye de kosua ebekọ na Hemaa afie akobo amane se me ba no sebi ene de waye Obaa ye de kosua beba ti wan sa akwala we no waye pani sa na ti ye de bekọ na Hemaa afie na sabi ene na kasa efa emprewanyin ne niema bebre ho ene so eni ho sa ene wuti krokro kitu akra ya ti mu no akwala ni chima ni maame kra wanhwe a ohunu sakwala no wachima odisie ni nyina ka ho maniema bebre asesa anka tete no nananom yenu yenye tetefo no enso na entesa ansa ne ma ne yesen and yesen se no se akura chima kura mba ya na maame kura mbo hu dabi bi kura timi fa be ma na maame kura mbo hu da ono kura woni mbe mmampo anaso ne be mmampo akasa yes anka tete no akwala ofa be ma won ne tia wu sabi odware ba ko a samre no oprese obedware mienu enti wo ba che no na wo hwe ne ho keka ne ne ma asa akwade wo ya o em se wo hunu be ma yo ne na ma we de na Hemaa de fa ye fam sa woni akwadate na sabi wabu ne nsa na so wa hyase ye ne ye be ne obeda ne de amu hu se sabi wo hu be ma yo me da se ne ya wo be hunu akwala fa be ma ne na dware ye ntantam na hu siesie afi no de ne hu siesie on fa be ma de o gina akro ba bro no ho onya akwa be ma pe wo ba kra no okata ne nufu so ti wo ya maami a wani sabi unim nkwala tete kakra wani beba wo so so akwade ma hwe ya wo ne na gudie no ene ne kasa bi ya na ensesaye wo mu kakra ai and that's why your batan wani ku ma ba ho a wo be hu tane ya hu so wada yes na Hemaa ya na empempi ne yetimi hu se batan bi wo ho no ma wo hu se wone ne ba asore ebi ono no wo fa ya wo mu anase wono ne bo ne bra nsana wo wo nkwada no enti nkwada no sore ye na ekwan ono no fa so de bo ne bra no na wo kire ne ma no sa kwan no sa omo fa so eno na ye batan ye pa anya batan ye pa batan ya oba kire wo ba sesem kofa be ma de sa onya batan papa wo de wo fa mu ai bia wo de wo anya obi anke o na won so awo be de sabi wo so oba no de waduro no oba ne be chen wo anya obi antia nese na wo wawo mi bra we ya mi fa mu a sabi e boy no amoa me enti mi ma me ba nso emfa mu saa ti e wo so me tete akwala no wo be ye sabi pani pa ma me na dachi mi ni wo kra machi atimi ayeye enne de ba ne ma yesua ne doso ne mama be sua na ha ne dom dize de wo so asua no e doso na Hemaa hu sesi e kire Obaasima pacha wo sesi e kire Obaasima ya ka so Obaasiesie no asabi nya ne se wa sha tare nko wa hye mpaboa nko na watwi wani mu nko Obaa de usiesie wo ho a wo fie ka ho Obaa we oyo Obaa wo siesie no odi ni fie ni na sabi ono anso adi ni honam ni na wadi ni kru so ni na yeso Obaa ni nya Obaa ni se wa hye ha na de bia wa hye mpabo sabi na wonam Obaa ni Obaa onim ni kru yam kom oti ni kru ase
no no one so timisiesie ni fie a wotimu no wasiesie ne ho say obey wono a mi hu obey ya obey ni obi ani achi abontin de so wahya atade no okọ wahya mpaboa ohia na efepa so kọ ni fie a wontimi ntina onye onim fie asiesie onim ne ho asiesie onim ne kunu ho asiesie eno na enye Obaa no abontin ba na me wa abontin ba ne wa ah ya wa abontin ba ankwala ni biti abontin afra no pa kopoma nwumre ai ankwala ni bi asiesie ye ho a de benanti abontin akotira betire Africa Obaa bi so hyefie oyade ehu hia ne so obekwa abontin ti sabi ya bewa no kra yesre ene ye wa no ye wo sama no na masama ne sabre bi guso ho oh mako ho unya ni bebre enso bi ho nkola ni bi tie ye maami asem abontin onante abontin ye ma ni bi nante abontin kope mema obi su chefie na ya besre na ware eno de ye no ne obi asabe won ma bontin enhia otie ni maami asem yesese bi abontin no osuro ni maami asem na otie na ya besre no se maami me hu so obai se ne tie ana se na mpesa me gine mmede ne mame ba eno ho enne ewo ho ebi wo musa nya dodo no enso bi wo ebi wo te sa virgin a ye kan ya ebi wo kwala ni bi ye virgin nyemu nyina na esusu a ye fa me mantem bi tete ye ma say my imagine say me be grobra ye be grobra ya de nkwala no be sre se mo hwe se mo nyonko nkwala ya gro ye bra ansa na sabi ya nyinyini ni aware won ye nananom ya gro ye bra nti ma nkwala nyini kwa akiri ansa na ye mo wowo won na se no ye de ba ebeboa papa na so kane ne ye nsese de ye se bragro ne ye se eye ne ma enye na obi de ani boni ba be hwe nkwala no sese de nsam na ya na ye kone ya na de mpo ya se ahema afo no amaya ahema ne ye hia bragro no kra ye begra sabi ye nyi nkwala ne nufu so ene ne ma bebre asesa ewo wiase ti ye bekata ya mo ho kakra na ya grobra na de nananom sabi ya nananom ye no eye o na mankwala nyini che na nsami wura santema odi batumu sa ya ahema afo no sabi ama ahema no fra ya me yetena ase ye hia ya tikuo bi a ye fra no bobrapa na nkwala no ya meme ka bobrapa no age so sie nananom akwankyere na fa bobra na boaye pa me Adansiman TV a me tete nkwala na ma nyinsen me de kokọ mi kro nketenkete wam ituka na me nam me fa me mampanifo no ka won ne nam ye kyerɛkyerɛ nkwala no ekwan a wo fa so a one be mahia wo be nyinsen enti ma nyinsen no ekofom kakra ekofom a miami hu say na fe mprewanyin no ano brase okwa miko school mu e frankwala no me ne kasa obi aka ne ha no utie ye mo no asem a obi wo ho asabi ni maami wonke no osora na adwo a ni nwan na aka bonten no beka ye mo e de akogu buom na ne baba na o meda ye ansa na batan na da no onhye ne kira kwan oh ti mishia wofo ni nyina ka ho e ma ye kasa katu a wofo no fo mama o memo ye de mama ne ma ni nyina afra mama ye mo memo na mo kasa enkyira ye mo ne nkwala ni hia bibia ye matimi aba mo chen abeka akire oh akwala wachima pad onibi enyanko ba nso sebi enka tete no na yesi ye mo amoase na akwala no onim ye obato ne maame no ebi mo no nti ono nso ohun ye
anu so wonya sika ntopad enti dia na obeye ti awofo no uma ye ni anko ye ma ne ho ni am nka ne ha ye mo abi kra ne pan seshe no enye okọ screen so obedi agro odi agro no kopa se ewuam na nafofo obesere no na da foro kwan ofa so a onya sika cha obie no obe kire wo akola no so be akofa be ma na akofa sem na de aba ti ni ene maamefo no ne awofo no ne nkola ne nyina ye ne yemu hia e kasa eduru ba bi no na nyinsen no na akofom sana netie nje se bad time de enye se wa wonku dabi enye se kakra no duru ma bi a eya no mu hia se mo no mo maame mu di nkomo yes sana netie nje du sa bre no so a oben wa adaje yes maame no oni adaje osoro ko odwomba ya wa bre wada osoro de wani hwe oba no so wokọ abonten wa ba na wo mai o musa nkola ni bi ankola abone o ya dan wo beko anso nya ebi so beka dem ebi beka dem abata no so ka ho ye nka ye ma no se wo mane a wahu a wafamu no odi tu oba ne fo nyina ye ne ma ye e ma tan ye tuma sika ne de eye si enya sika na ye ntimi nhwe nkwala no ye anya adwuma ye ntimi nhwe nkwala no e ma hwe nkwala cha emema ye kwa wo kwa dwuma bai kakra benya no eno na wodi beye bibia be ma no beboa wo de enya ma nyina so na enya kunu ni ye boa ye anso ba no so de wani tu sika no so bebra akwala na brabo ebese nasa ba ai nine man se oba be ne wade no oba ye ware ne de oba wa tifie yes oba enye oba emisa mema no obi a fufu obi a so nkwan ewo ho ye mo epi abonte se enya abonte so fo ma ena ma na ehefie no so ye musu nya ye mema se bia musu ya tete ye mo aware ye nka tete no oba wo be ware a be ma eju ko ba ma ame amane se bi na mantem wo wahwehwe akwada oya akola papa kwala ne ho chuo akola wonim de na wawa ya wa no kasa nso ka ho kasa bebre ka ho kola bi wo wa efie bi wo ho a wukomu aware a emu no yetete akola na ama seb kasa krafi nanum ba no eye kasa sebi ontimi kasa finchre nas mama de mama ye nyini duru ba bia ye ho ahomte ema ni bia jona enti wase no no a obehu ha wa wo maame esitie wo maame nyini duru stage bia ne ho ahomte enti wo wa wase na ne ho ahomte a unim kwan a obefa so na ne natena ye nye ne kai chese wa wo be ma de na mawo ema wo so wa ware wa yo be ye bia fa ne se wo maame ebi nim saa o maame no enti saa na wo no wo maame tena saa na obeye na wo adwene be ye o se o ye wasinti wo be keka bia kire yo bi o se keka bia kire mase enye fe eye emma awofo no owo ni na awofo na wa wo be ma odi yaw ewo de bia odi yaw na Hemaa na bi wo ho no mo se mema na ema ni bi nso so a enso mu bi ho a so odi be ma na ne be ma kora oba na obe wade no no aya na obe asew na fa na se woye ne kora ya na sana ya na tie sana sabi obia ye nipa obia ni ho a wo chiri fa wasam pakod wo oba na oba e wa bra ho ase sabi nya one wasene na tie bi kura na otira koye na ukunu wo be nkran na wa mo se na wo ma wo wase ni obedie America krebi ti wo so munya botre ma wani dawo ye obeye bi amani bi ahometi bebre enso obeye ne tai enye ne ema ebo nyina na yeko ahoro uyi wani wase odi boso me kura obeko wo ena na nso mami ya tene se enne na amafo wo ya so be ma wo de wontena obafie ono de ne maame ba ope na nase be nase
eba na be ma ne maame de oba ono de wompe mo yesa na mo yaye ayemu chasa ase wu yi bi ne wajapi oba ne maame no wo be ma ne de na ye maame wo be ma no so oba ne papa ne maame wo de na ye bibia na aware asomdwe o maame kura wo ne te no wo tena bi ne du ba bia na ho aye ne ti de bia ba de wo so nya kokoduro na wonya ti mama obia wasio wakuma oba say no odi nti wo se nya botre na se nyesa abrofo awade ne se de ye ya fan tete ye kwane mum ye wade abusua ye ya fan tete ye tete no de ka se ware abusua ne se ya ka so bi ware abusua ya na eye na se ba okrokro no na aduane die se be man kro bia na se amedu ntam be na aduane wo ho a betama mama ma se mami die na mfa bi nsi obaso to oba no kan se o mami ba me du aduane ma na enya bufusem ne akwan a obefa so ne na se atena amani bi refia ya abusua be ma ne tete no na wo ja aware kra na wo kwa na ye abusua ne ya chese yenko hia oba sa sebi oba obeye sa na nya jimi na wajimi na ni na atie onim nipa ye onim nipa eize na de na amafo de ono nko ane maame na emra ne fie na se be maame hwe awo mu asem awo ya be ma tete ya oh be men maame 1000 crown o de taduane e de be kwa kotua ne ba school fees enna obedidi ama ne bi edi no na ne maame aye beifo eno de wo oba bia ni wa sabi wo ba ware ni wo tan wase ani obetena ho won esa wo ba na wo de akrokro na wonim de ana anim se maame sabi be ma na oba na ahye yefuna wo no de a ko se hu se owo bi wonachi wo firi fie na eba ono so firi ni fie na eba on na mo mienu mo abeka bom ti awofo na wo se mo kan mo so bom na mo de mo ye bibia yo na je se ya na ensima ya na ye tate se se wunya ka fa ko be ma ho na mo wunya de afa bra fie no enu mom na ya na ma ne de kwa ye ma yi de ye ma no ko fa ba ya na nke ye pe se ne baba akwa ware na japade ye pia ma no de a ope on na ne baba ma de ko ba bia nso kwa ya anokra ya de ne nso be ye ne de zawo na aba yo nene na ma na eba yesua niema pii niema yesua no doso enti se no eya na eye sese be ma na so ba usi wa wade kwan so na pese wo wade a wasa wodi kan na wawofo ba dwene ho mo ko hwehwe be ma na chi a na oba na chi ma wa na se wasa wode kosofo ho ne se de wode aye yi de ebi kura no ye broni no wako wa na broche o ye de na wako hwe be ma na chi kan tete ne de yeso kwa wade bisa efie bi wo ho a obakwa akwaware mu ebia na yarbone wo fie ho ye nananu asema na ye ka kire ye no efie bi wo ho a bakwa akwaware na oba wo ye dwamamboni efie ho oba wo kuna na wo mpra aiwo asabi ahye abusuane ma obi won so na yare sabi etware yare na wo fiduane mu ntinya dia ono o maami na wonim no obemo wakosa afie ni mu aware na aware enye kwa tentene bebre se ne sabi obi wo ho a wo me free me ya dansini me ko ware sabi esiremu a meden makobisa se ntimi ntina ja wafan sa na che anja se be ma no hu oba wo so odi kan na wo fo ba ansa na sofo krabam yes onya ya na sofo ho no oko sofo nso onim be ma fie onim oba ne fie on chance ya de hadwe ya ti hadwe en na afa nso se be ma ne oba no hu no kra enye de ode nbakwa akwakira na busuafo anipa obi a panimu a wawo ba no oye nipa na sabi obehunu oba no ne ye kakra ne suban ya ode obehu kakra ti obepem ne ba papa obeya one wo wani woni wa hu ne sai onu so achechire mu maame oye nipa oye boafo
sabi etisai obeka mu asam kakra kire no anka tete obi kura wo a ohu oba no okwa na be ma no ni be ma bi di nkomo se ye de ya ahemafo ye ni mmema ni di nkomo ne ma ne mmema ni nyina obi wa kura hye da be ofie be bia wo ma mi bo nsu asie esiya se ensiya abrante wose na mi de mi wo oba na mprawa mi nu ko ofie o e hye da sa mi enko sra wo ma mi enti yekoye na hye de o maame sepso ban a ewo fie ho nyina ba bia mo silversie on samre na kitchen ne yi no mai ohwe ba bia o silversie ubo nsua ba bia munum nsuo wo ba ni fie fo ye di ehu ni oba wow na je se de ka se so o yire mi wabo ma hwa no hwa wase na so no hwa wase no hu sente se hey eti aware sam de ye niema bebre na Hemaa mani bi wo so a omo wo ye oni ne kunu nya kasakasa bia no agyan kura na ma be ma no na okọ na be ma ne mu mada ne oba tan be ma tan na watete nkora na sa ma no so Mother's Day duru ayen kai omo oba ne dai sabi wachim wa wo de e wo saw kai no ema ni bi ne ma ya ne ye ne ya na ye mu nya ba tan sabi be ma wo ne be ma wo ade na beba obekwa akote akola ketewa ma be ma obeda na ahwa akola no utira anye ye no ankohia wo ba papa akola no wasai obeda na kromfo obeda no dwaman boni papa yi kwa etwuma obeda na ahwa akoda ti mesire mana ye nyani ye wo a be ma ne de ye mfa ye rense ye mumu o ye ni aye ntena se na ye hwenkola no esa nkola no onya mother love mama me no se woni anko ne ho no wanhwe na oni tima ema wo ye bibia ma wa na odi ya o sabi ni staff mother na o hwe no na wanya odo ama no onya nkola ni nyina na sabi ye mutirimu no ya na me maame anya hwekura wa wo me o fa ne saa obi wa wo mu ya ne maame obebu ya ne staff mother ono no onya atema ma no a wa hwe no sanya maame na ka ebia ka wanru sei o wonti dia make kira batan no enne de ye ntete ba enka tete na ne maame no mkwa abijan no wate ne ba opekwan akwa abijan akopa ntoma enne ntoma no Ghana ha abu ye chaw ede ne ye pen Ghana ha ye nyanto enu an se wo ba wani beda ona abaye adwuma na wo de ahwa wo ba wo hwa wo ba na wo hwe ne yia no so be hwe ti mesremo echina so ye Mother's Day obi antoto ne ma emfa nkoma ne maame de na koma beto wini bi kura maame kakasede echire o maame bompa ye maame na wo ni obi anka mayi ama maame ni so ye nipa ono so de won sabetu trim no bompa ye ama ya wote bia obehira na wo so aye hira inshiraba ti de meka kire mo no echina wini bi kura di kakra bi a wo bi ama maame bi na duane a akono o maame pe no ma wo yire oben wo maame a wo yire nyanko ma wo maame oni ma ne kramra na oni ma ne kramra ne ho na ne ho nsepe no ne sabi awoya na mata ne so mo no mu kunu mu nya sa no masa ne bro ne go mama no so e ano de mata na ye ne ekunu kura ne asane bro wo ko ba ne de wa ya ode ye emema isuba ye wo mu jempai bo ana be sakra mema ya maye na woni obi kunu te no ayo bibi na ro so ani break so ya wo ba so a wo ba de oye ode mu mienu na matena se no mo awo no enti mo fa ncha nkwada no na ya na nya nkwala no yo bidamos me se enne efechina obi a Mother's Day obi an kohwe ne maame bibi kakra bi a toma maame sabi woni hwe ya nwansene ne hwe kura wo posane nsem na fama wo maame no nhyira na wo hyira wa wo be ye nhyira bebre amen oh na Hemaa ne bae ne nse ya ye nhyira ya manka enye niema ya be sua no edoso ye papa na Hemaa ye kono krakra na afutu sembe na ade beja yakwan yo me ma wo babia happy Mother's Day nyame nhyira ma amen nyame amo manka nye ebi o na be ma wo de waye wadwo so obebu oba akwase ade enne de wonam bi edi wachi sabi ema bre hwe ye be wo betete nkwala yi efie mu asem
Obaa ni nyina Obaa na yes Obaa nwowa nka abede na wabewiase enti momfa ni die ese ani odo ese fama ma na mon krokro ye kra na wasa mo krokro ye ti mesro obia Ghana mamu anyina la Obaa bia yo Obaa enwan so obehwe ni ye na obe krokro no de wo hia bia Obaa nso koto na obọ mpaye ade hira ni kuna eyi adwuma onome so a eyi adwuma ti mema no ya mo hwe ne saa wo Obaa bone na waka sa ho kra obenya so akatua ti moma papa ne nurse nche bone a mo beye ma no ti hira Obaa bia kusa ema Obaa bia trinkwa nyame on hira ye na onka ye ho na ne ye bia nyame ntie ye mpai bo medam ase. Amen. Asom na de de. Aya down man bros me nya kwa nka me mpon. Enne ye ne adanse Hemaa nana amwani ma dede otoso emienu. Enenne ye no ebedi Mother's Day yi. Na mgidi ese na futu ode ma ye no. Wonya bi de abontoma no. Me de medi ko fie nie. Sa me ne Obaa na se me ne maba ya atefie. Na se wo obu ne nsa. Na mi hunu ho se wa sha ase efede me wa sha ase ne nante mu asesa o teteteta wo se metwe ne ben na me ni di nkomo ebia na akwasi bia sha ase efrefe no wa kire enne me hu se wo se me de me ma eye me namfo no na bibi ha wo mo a wo matimi aka akire me e ma sa ye hire o etimi sa adome nti sa mema ne be fa yen a e wo se ye hwe wo mu yie no mo so etimi ayeden ahye ne dia besua ne do so nkomo na ye dedodo didi se wonso asua bi pa ebi kwa de wusu sua no me kwa fama adwem so e ya fa comment section ho no fama ye nyina ye nsua de ne emu se ya na Alandu Media ye ko ye de ne nananom ene ye bonkomo sanse panyi se ope bibia te ya ni so so abrewa so de eno nananom otwede mponyakopon de o madom ye no se ye bo mo na so mo niema pia o mo ni ye ebeche na niema o mafamu no omoni ye cha me no mi enu abrabo no ebeye yi ama ye papa otwede mponyakopon ya no ebe se hia kai so ba subscribe no ahia ma afofo so enye bi ahwe na Hemaa ho kwaso that's fa otwede mponyakopon ya adoma ye be hia kai so ba subscribe no ahia ma afofo so enye bi ahwe wakra